Vice President Kosan wako. Wako sa ukun. Ye free kraba ye ko. Ade che. Ka ko ye dey. E pa cha me ko strano. Uko jiskan. Debi. Uko busa scan wansem. Antena debi. O che o se scan way. Wose manso abaso. O se manso abasika no so. Wane kan? Me kunu. Na me wo yalefo na wo sika de manso baso sei. Ese sika no kura no wono go nhuni. Emu abu miensa, emu abu miensa. Ya ebi ma fa bi nti wono nhuni. Na me sampe na wo kana sa no. Do you want to buy a house? Then your worries are over. For sale. Mewasem David Emao. Yes, it's for sale. It's a 5-bedroom gated houses with a beautiful view and serene. All for sale. A dining in our Tantra Hills estate. Into one here be fraying. They're very affordable. You can simply call us on 050-338-7037. Yakase awarebi ni wono mo a ensensem ni mo a eyane bi ni mu shada entiase no kwasem awarebi ni wono mo a ensensem bia enim nanka tisa ankenne ya saponyere emfane nkopio antena nyina ne yese after Dr. Bawumia ebesra mo no sika bi koso na sika na ebaaye no ayese edidija wohi enemu ne mu na nam ntino ayese de sika no ebi ehu sika no so amene mamie kopio antena no de nsem no nchirem no nyina Shrigu was a poto. In sending Munchim na made brought in subscribe my page in me adomanoso. Send a mere Abnubiansona unsa able to me aka. Emerita when near tis ya papa ya sapon on tiapo. Now for chese a stroke and a ayeno. But Nyamia dom ye who say, o free suffer adunchi dia sorry, or call suffer jiwa edua sorry, or in Nemuan ye who say you see there, no atona anisa. A could be say no. Yura Baumia. Ete no so ade a ya sapon obi a wato enwuma che asende ontiapo a na wo so okọ no onko sra no na ne wo so no so wonye bia no oye edema no na okọ no na Vice President Tuni Botom man sika akra se onjinanka onfa nye enkwan akra no fe bi sunto eduro enonom se na be ya no ho beto no ntem ebusua amedasi me pacho me kunu ne ya sapon se ne o kanu me na natna 40 years ni ya ware 40 years ni na yanka bi nhye ena yare beto no kwan ne yede ne koto G eja ye kwa ne yakohwe no ne de sese ye ne aye santi me ko mre bi me papa yakwa na okachem se pramai mesrew they say me yale na me sister mo se o mo de me ko sofu bi ho wo eyi sokoban na mbusa se sofu be no so ampawe na mesrew a wodi kofi ne kotena se na fa mpai bota mechi enti me papa de ne bufui no se yawo akwala wa fa no ne mo frase abepem samre na wo yale a nya wo yire na wona na ekọ na mse papa wo de nya hwe yenko enaja ye koye me ko fie no be 4 days na nteme de na mse me fa ka na makọ na me fa ka me busa ya na me koye me koya ti wa na te me kunu ho na mse what ti wa na te na ho sesai akola me what na 13 years me ko fa ufiri ukuru na baaye me baaye mu nya ba bi ntina na me what na 13 years na ahinsan gospel band ne e petrol singer eno musu sa na tie de ne ko ne ko fa ne bra na me ko fa ne baaye nti wono to trebo na mso me to otu na mso obi me no what na de di sen na wo be hwe kunu in fact me wufuri na ni nuan mo so me yi ba kope e fe na da apoku ono mo pe masem ni nuan mo pe masem minum adakura maye no ni nuan ba wa abruchire o ka kire me se me na me di ni nuan be masika ana me se na me du nuan be masika so wa wale
so wo kunu hwe wo ne di nti na wo ka sa akere me ena ja mini obi a me kwaka masama akere no me dan nyame enti me ne kwa o mu kwa mpawe a me kwa ho no ne minimu se e bia ye betena se ho ya nyame fie ye betena se ne akasa ne bia di yi ato yie de kwa na ekọ we ne be ma no so ye jao na santia mamre we jao bia ena won sanye so obesum so no asum no okọ ba bi we nyina mam na menteme ho ase se atimi basa se obi a me na natena otimi be ya saa de ne de mente ase na wo obi a odwene pa akiri a kom kan se betena no ho no da bi mami why me papa pen enti me fa bone nana se enka eye wantimi ankasa me kɔ hɔ a wɔde me ngam wɔne me ntɔkwa bishop so obi ama ha bishop so obi ama ha na me se na bishop so obi ama ha bishop so obi ama ha sasai na ntimi kunu da hɔ ntimi me nkɔ hɔ ana se ni wo so wagya me a me kunu de me ntimfiri na no so wagya me enti de me ye bia no asese me ye no me de me kɔ hɔ a me ye me kɔ hɔ a me kasa no ho ye di nkɔmɔ ye bibia obusebusa me ma ase na no antena de eye me yakura ne se me papa akonya accident ke kwa akra nti kwa akra no ne yete se baomia aba che no sika na mso we de nyame ase ne dan bi wokokoso nwie nti sika no de aba ne ye di bi be kɔ na eja ne hoto no a eja otimi akɔtena ne fie o mo se da se sika ne de enya sika ye disi dan ma ne yeye enso mi hunu ye so dan usi a sika kakra bi na eja wato cement ne niema na wa start na wusi ne kakra ye mfa sika bum na de enti no mo kasa tese sika no o mo aye sika na basa enya eno nkumpo ye de ne ko hospital ka ye de ne ko ye nya ka ono so won ka wanyare ye na papa yi me be panyini won ne ka ne papa ka de ko ba me kru panyini sizi ka no me wadamfo bi wo Asaf market na me ko su chenza ama me srew me de me kru ko hospital enti fa wo ka na mame na me to petrol mu na me mfa ne nko no so system ye nko ene wa minua no o kofa ka na ja ye nyina ko ye ene wo sa na metena se a me hunu de menka ana me se me de baba ante na ho na eja o maka bia mame pramai so mame papa ya sapon yare sa che yie me pacho ai efiese ni ache ti me dwendwen ho na me busa se vice president Dr. Bawumia Nkomesika tinka nie koso a ache mama nka nkasa mekasa ti adenti na Dr. Bawumia sika no koye no afenie ba abontena bekase mikuru nie me kohwe na ye ma me hwe sabra wo bia for donation enkoma papa ya sapon no denti na wa ma mekanchem se wukuru yare wukwa ye 2 years de chese bi wom nya afe woso ye misses ye nyao ena yire na hwekunu ti adenti na sabre ni nyina wukwa ye ma hwe no ni apamo ye sekọ ni wamba nasa vice president de sika akomana feni abase sika no ye koje ni de asidan wo bra ya fo da ho eno wo ho na ho de ya obi ya menwene dan ho ti mebusa George mebusa ho me dwene ne nkwa na ye pre ne nkwa sika da ho se dro menyine se Dr. Bawumia sika na sika de besidan na wo mra wo yenti ena vice president adwene ne hunti onso abusuamu na sika da ho a ebia ohia dro ohia wei
ne ho ayɛ ne mmerɛ na mo ho ahare mo na nyɛ property sɛ ka property di anka mgye di sɛ vice president ɔde bɛkɔ ne kurom na ɔde ama ne yere abusuafoɔ ana ne ɔnoa no abusuafoɔ sɛ monkukuru dan ɛnsi hɔ ɛdan na ɔde ma ama meyɛ mo ahyɛ me tie sika no nti na wobaeɛ na asɛm bi sa mepatwɔ nyɛ sika no nti ɛdi nti a menteme ho ase wɔ mu nso dadada woankasa woahyɛ wo ho de antena madwatoa bebree na menim sɛ nyɛ sɛ wo nka ho asɛm maka ho asɛm bebree na nkosi aga meka nkosi aga misu paa ɛnso hwan menya obia accident by now eh mepacho meba na ɔtɔ so mienu nya accident tie nyina yɛ kɔnkran ukuru yare wom sɛ wo ba nso apra ti uyi wo bagya ukunu asembusa mepacho mekɔkra no mase yɛ de ne koto ansa na wo ba ne pra meba ne nanse a ɛnam si nti kyɛ sɛ yɛ asapɔnkɔ asɔre fi a yɛhwɛ ne yare no akyɛ wo ba nso deɛ nanse ya ti Mrs deɛ Mrs ɛna hwɛ kunu hwan nsɛm na ɔyare kwan bɛn so na ɔfa so a ɔbɛpie asɔre fie hɔ na ɛba ne sɛn ɛna tiwa na te ne ho na Mrs kɔɔ sɛ ɔkɔkra no akɔhwɛ ne ba wɔpra ante na mpakyɛw wɔyare kɔda hospital no ɛna na medi kaakaeɛ no mekɔɔyɛ no ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ne sister mu de ne kɔ ampawio na wo ma te sɔfo bi hɔ nka hɔ oh mama o kese okɔhwɛ anahyɛ sɛ yɛ asapɔnkɔ na oni nkyɛn yo me pa cho me ne netie oh dem me ne netie da sɔreɛ ti ne sisters bɛ fa no free wo dem me pa cho hospital ne de ne kɔɔyɛ so ɔyare yɛ no ɛne yɛra hyɛ ne kɔ hospital enti hɔ no sɛ na wo mu no ma yɛ hu ni ti me so minim enti me kɔɔyɛ na me kunu ka kyerɛ me sɛ wɔsrɛ me sɛ oni ahoɔdene enti wo mu na sɛ o mu di tetema no enti wɔsrɛ me a wo mu de ne kɔ ampayo enti me busa ne sɛ na wo mu de kɔ ampayo no ho na ɛkɔtena wo ho no so me sister na de me kɔ adenti na obusa sɛ ho na ɛkɔtena ho sɛ wo kunu yare na abusuafo se yɛ de ne kɔ ba bi dia ɛne me wura maboa me ho yɛ bɛdan yakɔ da bɛn na wo busa sɛ hwan na ɛkɔtena ho kyɛ sɛ hɔ no na wo yi ho afiri mu ana e ba cho me nyime ho mfirim ɔno si ne sister na de ne kɔ ayiri nso bɛkɔ bi ante na mentwa no yɛ kɔnkran ɛde ne kɔhyɛ machine mu omu yɛ me yam sɛ mensae Columbus sofo Columbus wɔde car bra enti kyɛ sɛ wo mu atena seat ne so sɛ ne ɛbɛyɛ a me ntimi ntena so bie enti seat ne nan na me se mekobi no mekobi enti se tini na na metu ye me gina aso me tena aso ti me duru kra na me mu ya me ya me koya 2 days pepepe yes ma me sai esa kofi ana me se anoma mo je na menti ase o menti ase enye mpna twen na me na etwen edi enti no yale a mo ntimi ma me ma na me de me hwe ne bie omu ye ya na kwala ba ko usu afrie no se adwa mesrew de asie bia agyamu menyame de asie bia agyamu menyame se wo ka bibia ni ho eba enti on na meba me otu mefo na me ne no eba akuma se timba na bobo papa mane no so de tena se na me no mu bekasa me papa kura frɛ ono mu kasa antena nkosi aga ntu busa me a no 2 years papa ya sapon yare hwan na tene ho ahwe no me pa cho tiwa no ma na tena no tiwa ye ya sapon den ono na ye adwuma nya na yere same won ka bibia nchem sa na yere no na wo hwe a oye ndey ono ne twempna unim na me kire unim sɛ yɛ mpena twe anaasɛ bi a me boss yare nti metu me ho asi hɔ sɛ mehwɛ no me die minim sɛ wɔne metena ayɛ no
me fa ne se me nua one one tonight me ne ti wa tonight wa ashtown 13 years ya di ni free ni kro mo ba aye no na ba bia ni ho obetena na mso obra me ntena na me kwa me wa ashtown me ne Brian enti bra me ntena nti meje no obewu mienu wo me nsam me ne me ma me na hwe no e ma nkwala no enyi ni ye enti me ye ne se me nua odi machi me fa ne se me nua odi machi me kodwom de me hu bia na me de ama no ma to na me de abre no enti me de me tirimu enya me se sei na obeye me wode wani hu so ne ya support twempena oh antena se be e ba bia me de minimu na wo kan minim se ti wa ye obi a one na tonwom e ba twan ana bia me wa adwuma mfa se me ho dodo me na papa sofo hame yare a chese papa sofo mpra ne me antena gene chese ya support mpra ne ti wa e pa cho e mere bi gene me ya wo se wa wo ke wo se wakwada o wa na akofo ni fe kura se de no ba wa wumpo wa wo nsam mienu ti die na wo hu eya wo se ya support ne mpna ne ti wa e pa cho eniema oye no ebi ne se me ko ho na o mpese me ko ho no o pese wono nko a ene tena ho de na wo muntem me di antena me ni adwembo ni bi atia no nyamo ke chese bibi koso de na wo so ni ti wa ntem wono de wo mato nyuma cheo antena mami mato nyuma cha papa ni boni bi ama no ana papa ya sponsor em so ni ti wa no so woman anti etapa ya support nyum so bedi mu acha wote ne ho free ahinsan gospel band em say ti wa girem sabra na wo wen e ba cho na me wo ho usu to bi e ba cho ka ya support ne ho free ahinsan for me ne ba na wo ho na me wo ho na utunyum ne bi e ba cho na me tu bi enti o ka kire na me manu so na o ka kire sa adwoa hwe nkwala no na me so me nya adwuma sebe ma wona ne te wona o ka se ya untimi nkasa chinchina che ena me si o mate ena me hwe nkwala no ena ono so ye adwuma na se no wa fa me ho tan den when na fa ho tan tiwa antena me pa cho me wade bo ho me pese me de kire wo yo so na so ni okuru na ti ya te bo hyen no ena wase o chinchina won wale no wone na to nwum nti chinchina won wale no wane se chinchina won wale no tiwa se me kuru wale mama mpacho ka na ogira wo me pacho ai wase won wale chinchina won wale nti ekwatwa bo hyen hinanim ena wase se wono nwuma woto no ontimi enwale mienu ni mfisa ontimi nwale mienu wode koto we yanim wode akoto we yanim ya wo bochen wode koto we yanim wode akoto we yanim se wonte ase o sisi no enti obeka na mpa yo kura se ai mena na ya adwuma bebre wo ma misika o ma mehwe wode yam asam na me se wo kasa na obde nyame oto ovan emuno chia wo ma woni ya mo ako oto ovan emuno chia ma mu mienu mi abeye yere no kura enhame se menim se woni na ya adwuma we nyina wantimi anhwe so enne woni me betwetwe Wako asori fie o se busuafo be fa no free hospital de ne call asori fie mpacho wa wankasa wako asori fie makọ wako ompredo do say me call be makọ bebrebe antena makọ bebrebe ena wokwa wohu no e pacho me hu wokwa wohu ukuru ya sapo me hu no woni ni nkomo me ni di nkomo wodi waduane ko wo ye wasade sayire ana wodi wani ko hwebi no wada ho me pacho me ko sayire bibia me ye oh denti me busa so obi a wo yare na wontumi nya ne ho hwe me hwehwe se wo kwa bia na dware mu na didie mu na ho asiesie mu yenya ma abontin suni anase obi a obe no se ohu na degem tire busa so kwa asori fie ho no wa ho fama ane wa ho keka e chese wo pese wo boa wo kunu ma onya hoto na bi ne de he me pacho me konese bi okwadware a mitimi eko na odwale wi a tawa ne me de asina sen no aba neti wa so wen
Oh, yes, I may call her no quabontin ho. Na me nko na me wo de. Ti se ne chese wo no kwa ohu a. Wonim se wo ye Mrs. Wonim se wo ye owura yire. Se wudu asori fie ho. Na mame ti wa timi pia bonten boko. Ama yire be ye wo asede ade a. Se ne bibia da ne kwa mu anamboa. Bibia na ne kwa mantena. Wa kasa ti a. O bebrebe. O yare ye. Bebrebe. Odi matam. Ye ko Emra Hospital. Mi nua bi wo ho. Ye de bra akoto ho no. Nti anopa me ko mi nua no ho na makosi ebi ata wo ne bedsheet. Na me de asen mi nua no ho. Nti ye tena wa na makoyiyi. Na me de aba. Nti da ko bi omu ko e me ma nko bi. Na mi nua ne hu wo ma no ko ka ne ho. Na so ma mti wa na tese na so onyame adom eye. Na o se na mi sister wo hin. Wo sister na han. Na o ti praman. Da bi oni nua mo se o mu hia no. Ni nua mo so mu hia no. Nti me ho na mi nua no frɛ me. And was the sister ada de na aba na me se dia asama no so ti wa no kuna ba sisi a na me busa na asama de o keka kan me nti ase na se ma me efri ayi na ge no wata me anti ehun hia ma me na se uma uwo memma kitin kanya mi adom memma pa ka bema yare de memma ena ti ka me rese uma ikura na tewo enya ma me ti wa kwasem memma yare ni kukuru ni peja ne dwane nyina denti na omane ni ho na ona mameti me be yi no te ho na o te wo chese on te obi entokwanti na o ka kire ni nua mo panyin se o mu meyi ti wa ne mfi wo no no ntena wo hwe ne papa wona kukuru no wo ko toilet ya bibia wona eye Jono so ni asori fi obiom ze woni asori ho fi obiom o mu ne ye kwan achi ye kotun o se yare ye ya o mame yare ya tisobi yare na ye asa kwa mu manipa no na ni je ne kra kra no ewo nto no brand wording ana na me resen ka ba ku santo kwei se me kunu one mamiti wa sa bre me busa mu so edi antia ba wo miesi kana na edi antia why now antena me be bia no wapate no o free nkran ba no tu prum na wo de safo agyae ene fieru ane ba no ekwaje safo so wo ye bibi ho me de minim so wo ye bibi ho sen so wo nye bibi ho wo wie ye na be de safo no agyae kwa na de ba koto wa fa safo no de ko why ne wa fa fieru ane ba boy ba ko adi esi your friend adi wa fa safo no na me ba ne busan se o bredi na de wo koye no wa wie na safo no wo de akogya wo se me fa safo no ma ho na mami ti wa se me fa safo no ma no na me se mami ti wa se na hono tie no fa safo no ma no wono ne papa tie na di enti na wo na wo be fa obegye safo enu na antene ka me se eyi ya ni nti ma me baaye vice president kosa no wako wako sa okun ye free nkran baaye ko ho ade eche ka ko ye de me ko stra no uko jiska no dabi uko busa jiska no wasem antena dabi o che o se ska no we wo se manso abaso o se manso abasika no so wane kan me kunu na me se wo yalefo na wo sika de manso ba so sei ese sika no kura no wono go nhuni emu abu ni yensa ya ebi ma fa bi nti wono nhuni na me se sampe na wo kana sa no na me se obi benya wa sa ye kan se firi yade na wono no wonya mere se sika kuta na se wo begye firi ni nsam wonya mere kura sa nti na ma aba mewra ho parantena na kasa ne nyemu mebei ne papa no wo ohuden no wona na ekoba na fon na ode ama no so won fankuta omutimi kotwa fon no mebei omkotwa asem no mebei koka ho asem ewo ampayu ho maami ti wa kwaka kire sofo ne se me
masumo na ama ne sisi akobo ho me wo ha ne menya akọ ehia ya Asokwa police station na me say na ho nso de amane wo se ha wo ba wo behunu na me ne me bayi ye kwa Asokwa police station ho ye kwa eduru ho be 10 ye kwa ya no antena ye loko ye ana me say na adai me film mo fra se kwa ba be pum say no police station de me kopade ye ho and was a mamitiwa and secretary almost obanabo secretary now was so mamitiwa at what can man sisi akobona me mesu mamitiwa man sisi akọ enti yakọ ya no loko yen you do what 10 o'clock you free na about 12 o'clock anajo almost ya mfa be ama omu meyen enti me nua ba akọ London na me ka kire no enti wono ena diskabaye ansana ye be yen ade chen yo musama ye ko ho ena police ne se yen kɔ ne yen kɔ trans ne solve problem na solve a yen samra up to now yen timi han trans yan ka hwe esa me hu se me no omo mpamasam enti me nka me hu nko omo ho ne nua ba ko ya me kan da poku wono pe ena me nya asama na makosusu ho acha so say wakọ aware ebro 40 years ti abusiafo nyina ne uyaka kenipa baako abusiafo be fa okura kohwe ne yare a yanka hwenche obi nkumafo nyina ne uyaka adentia me pa cho ne ma me nuanom no wo mde wo ne me yakama adentia antena me nim ne wo peso mo kire nyene ma me nuanom me se wo nkumafo ukuru nuanom ne uyaka adentia me kuma wo ye baako pe wo se me di me kunu ne nua ba masika enu nti ne bo afu me insem we a waka ye nyina echi ena antena so toto na no nyina wie no ena ofre tiwa so bra ne ebisa wo asene mu nchiri mu metonsa frɛ ma metiwa sɛ omomode amra na mampra man ene ne ma no ne woni asapon piesie no ena be ma otosom yensa no wo aba ha na mekire na asɛm na ni so nyina sɛ kwadu wo mde abɛbɔ no ni edi ebe hia no ha sanka wo mra na ya ne ntrase eni nkomo o se wo ma onya daage ma efise ya wo yare a wona te ne ho a wo hwe no enti onya ya asapon ho emma okay me da say first wo mama ni nyina mu me say Commander Boham Bishop J.Y. edu he ya ade enya yira kwan ti commander wo de kohwehwe ye mametiwa se nadamfo anawoba nadamfo de naba nadamfo se oji ni kunu ọma ne kwan ma onye ne Mrs. asede ma ne kunu ya osapon commander ujrai Antina Commander Boham Antina confirm or deny Antina confirm ti ujrai sisi ni wo Sokobai ampeyu ni wo New Jerusalem Chapel Bishop J.Y. Edanu na yedi kan no me bai ma bishop efa opayao sapon ni no akan tempi na antina na wa bishop ase ba bona na futua odi ama opayao tinya na ya esa onya na ya esa iti se no de mapa tiwa so wa ha nia tramai eti wokan na egunasun na ni bisa no oten ku ebiani ote ni ekoso ha no de intokwa ebi kra ku wi police station epa ofayao se tikakaka eba no ho a eni enu motu eni mo be yako ipa ni fu yare it's the guy no it's all over how de omo mani sika no banko dan ho wofaya dan ho abura wofaya ko yare a ye pe sika e di afe no iti tiwa wa ha ati na odi e ka ko je ni kwa ko nu
Yo, Commander, and no bet me a casa. Also, Bekabi, Bishop Akaka, Omoa, Busabono, brother Fred, Omoaka, my friend Bonamaniete, Omaka, Netiwa Gunkabi. Omo my name can be cry. But Bishop is not Mr. Maccabi. Emma, they say the Tiwa, what time they say, I don't bet me, they in one. No, dear, what's it? Because I 1 night is Juma 40 something years. That's it. I bet it will be met now. That's a year up to you to the whole mean clap of our home and the city at that time. I can tell you, one dear, when the robber for dear, or bed, share you. City of our 10 next until now, you are wide. For now, idea, Yama or non Canadian. Yo, Commander Medase. Hello. Yama meet you. Good afternoon. Afternoon, I miss your program, Pao. Yeah, that's it. Miss Manager Onyum to. Onyum to ne said you see the coso. Now the buffer more jato. Na anyom ne home manager hopa. Until I would ask if I have missed now. Mama Boko. Na dene koso a papa ya sapon yare na ne yire si wo ba wasi ne kwan me pa kwan akọ o se wunya me nya kwan ma wasi sisi bridge na ma misisi wonya kwan amehwe ni ku yare antenai nokura omu nyina ni se la onye na yare we nko na yare a oba yare wodi ka yare kesi ba na trese na eye wu kura nisa ana omonde ni de ne ba di wa dinase na ya de ne ba ye no na bla e umi apuni ne sane mi tafre wosi wo se da friend na mai na wote ko me se dese ti wa bere wodi a wodi sa wa bere nke se mbese ti wa nkofi na wo betana ya wo na ya otu so wa japa de bi e ono ma de na betana no wosi wo bi wa no ka tre ukulu panin se wuntini memetna ana otu se wuntini ma de ya ti wa de wodi no wa ba for ye so be ya na de amempen se wo be ko na wo be kwa ye ni ma e mfata de akira kwala ono so ndi o kansa na o so le na ko atina nukwe bi enim so oba ha behwe braya wa me se me mane manda ne na ukase last Monday o mo ne mane nyina ba ha Saturday o mo pa bai o ba me o mo nkasa me ho ntia ko mo ntia me enso dan na mo be wura mo me na me pra dem o pa ho ye bibia ba se me fa ho o mo ba me na tia ko tena bo nti no mo ne papa ne di nko no mo se ya bi bi fi akra mo de ne bai o mo me ma no mo na di papa ne bai me o ha do mo frem se papa na ko tia ro akra e no mo frem ti ka kwa nti na ya di papa ne be fi akra ba ko ma se ko na di le phone le kutano o ba panyini na je phone no se ka wo so ye 200 system million na wo 200 wo phone so e na le pocket money to system million send me bottom kini ni apanyini ba o ye sofo e na o do yi scanner send me bottom no de ma o ba junior no e ka phone di na wo so no that phone is can pay was no cry say I can't that was a blah sorry for you because you acquire new view studio and my mind no this can Sunday blah so on fan quite pictures I did by the no one about one when you cannot say what you standing in a antenna make all the piano with this Sunday and on the chaplain take it to the papa Mr. Campbell the Bible they were gone never pass a move from my dear and I so what in the Kotuga City into Mufaya Omara and you chaplain don't see more money 7 million. Ike, radio presenter, also Sunday 7 million. And the other man secretary, no chaplain tickets, no more debate. Oh, man, I did the planet to come, and no more than a brand new free. No more than a antenna said, coming in our phones. One city for my papa say, I get him if I come a little crama papa. Maybe I get back home, Germany. I did say I'm a fat when I'm selling to here. There are all the number means to minister. There's a royalty more problem beyond the Minister Miska. And you may bear me friend, I know, and the friend, I know, Sunday. And my caca, me, and my preference of one woman, no more than this and the Missaka. Can we are last 2 weeks here, all by happy, mamma out to one, or then the bad boy back. Now there are done for you on in the whole Nigeria.
And I'm by and I tell almost friend mine on a mind is or person on the bell. And I'm by and I'm friend mine and then a catai. Mine is can be 6 million. Every goon in backyard 9 fossil. All is coming here, you or Yarino Antina. No, not 4 million at the economy 2 million, but what the guy will see as a normal. Then some man Catanti, some boy now on the motors, and number one committee 2 million, and quite how more the boy. More fresh there, now for 4, so now must send him we all know the Aframi. My friend is Cassia, someone found out, Mr. Minimum and some kind. Let's set a phone going to much Mr. and number for no walk on you. No one send this kind of margin, no more money. Almost Aframi Catherine. And she the minimum the mamma and Catana one and a man almost just 3 million. Because me as a Pantina Medina, she fought to 7 years in a media as a boy. You want me in I know the guy in a crowd, mommy, and so the oil this year, Mr. Nakuma Passage. My imagination may not try as a bank of food or better or better. Now, what tunnel? That's a mere imagination, many as a boy, you make the crumble and met the young pastor. No more ornaments and no more for my baby. And she may as a partner, my one is 7 Wo ya sapona to no mucho friend ne brother ni ka friend please say. Enya ne yere ne wo pra man na wo ti ho no. O so 13 good years le bia no kwa wo no bi mani ni da. Unsi ni ne mata na bi o so kwa unim da bi a o tie. Enti me ai wa so better ho no o ke kata so mo o do no. O friend ni afanyi ni mi sa na. Yo wo bi be ka do ni ni no wo do trenye no bi a friend. Obi ani mi di e ko. Utie ema mienu we nsi mama oka hunu se mo wo information amu wo secret coded chese ya sapon ire no aye ne mesie ena ti wan so aye ne mesie ei ewiase efa ne egoi ema ne wo secret o anything e say ema omo ka no kro na ema aka so be ka no kre ekro yimu a masa ekro ni begu say to Ebusi message also do comment better about in the ha also faji sa same way. Now for subscribe my page we name me Adama so. Send me upload bi so na we sabi franka. May the breaking news, trending stories, spiritual programs and political shows na me dey bro. Macrao.